Aha emergency Ghana TV enso busia mema wakwa ba na yeda twede amponya kopo anse so de nenso de acheyen ene story ya saka ewa hase no ye papa ene nasem abeda MFK ewa Losin TV na some de buy ne say na sorry okọ aye ni bibia ono neni enye ho eni nti ode ababe dan seja yemwane enti yensem enekọ na ekuhwe video no emra na ansa na yebekọ na yenhwe update we emra ye mami bi e de asem ebedan ewo Losin TV na yenkọ na enkotie ho update no emra ye ba na de jimedi to edini case eba betu yenim ema Karim eba ha ede ba betu yenim se ono de sa Karim na betena se onom no funsuo eti so ode na no tua Salamatu no fo na no na esuo ba nkaja ebegu na funum na nka wapoagu yenka ye kakra bi aba update e was our story no ho ye de be mamo na se no vuo no funsuo na white say I say ye de palazon white e de cinema hey o se no funsuo na ya no o se white sa na se no vuo no funsuo na white say I say ye de palazon white e de cinema e paide na no funsuo ye palazon there be say anu bia me kire say no funsuo no se obusa say me se na mmuma e fa me boa na me se no ba ko pe na ye tuntum hye mfimfim eno so no funsuo na ye ne sa be sa be se no funsuo na nduru ho yi anti na aye de ono na aye sa no ene ge se ya me hye de gina manum no ma wo so otu akra no fo ne di say say na wutimi ano ya sa case we ena ye ka funsuo timi nom na enemi kutasika se de enebna maya na adwadifo sika no me ni adwadifo anenam o me ma me mo ne me papa mo nti na me hwena no sika na ba 2000 Ghana cedis alert say ozo ukunu kasa o kasa na weni ade a osre salaba ha ne ra hoda bia Salamatu amuna bibia be ye fine wate erade be hye ne ho ani monyan bibia be ye fine enti kan wakoma to ye mame wate situation na uwo mu no eni kwan se wodwendwene bebre mesrewa enti no bibia ni a for wasem erade nyankopon be ko ama oi na no ye wie case ne Karim etna say wa wuni baby ekokosi ye na o se nka on high dan emma na no bankonko tena mu ngo ba Karim e de ato ye nim se hunamu odin enti baya obema uska so o se anyinsen ya wanyinsen akaka kra bia mo awokra no ntohwe me pa try good eti o ma 2000 Ghana cedis fatoto ho niema na fe 600 cedis bi na so de kan no so be sende aba na tena papa fie ho no ma na wo nyame ya adom no soye wa obepwe kwan a obefa so apedan na odi amaw why timbacho 2000 na no share nie mafia je ema no mame aha na yenko yenim was 600 ne de later obesende de aba timbacho de na wokan mebacho medam wase nyame shirab za mede ma asem bai mo kan mame na mudi Yesu atu ya mami medam wase ya te panti de kototo ne man bibie ni nsoso a obetimi afre ye ho ma why me pa che o boy ni sika na no frɛ boy ne ka chen se me ba aduama no me ho abekire metimi ma yisika na di enti boy ne frɛ me na me pɛ ni sika de 600 cedis no ya ye ne na kasa so obetua enti don't worry why emane how or 600 no de beba why all right enti abusuya Salamatu ni Karim omo case no ba bia akwa pie enso enie eja mbacha ti sen radio adumere o se bibia bokode eja so wanyinya wanim awade wana mbacho isimo very a cinema eja why na se de se eja si anyinya nanim ase wakanka atwade mesra Marana, when you see no way, you mamma and mammy. Yes, yeah, you remote using them. They are talking me phone. They Facebook Live. No, hey, Gray Musabejo, I was here. Loe cinema na here to us. A jamba chef saying from a point check. A Japon patch of Mike and mammy. I don't pay dinner donum. Okay, dinner donum. I'm from Bamano Bush. I'm a dog from Madame Master. I'll come out with your mammy. And he said, as a first day church in the media, assembly every year, WR was a first day church him. Ya was a phone kwame bireso. Never pa me na me beka wasem. Name 2018 mu me be yare.
mena baako ehune achire beka baako nti me kom kopɛ ma yalesa me kopɛ ma yalesa no me koduru krom ono no na me fra asɔre mpanyimfo no de ka kyerɛ me sɛ ese yade no ma beduru ba bi ete se ya me hwɛ mo yade nti me de wo bɛ sɛ bosom edu nti asɔre panyi baako ne ne nua ba ene na konta etu ka ba krom obɛhwɛ me ba hu se chana me wo mu kaka me ho to me na odurefo no so sika ka so ogene menya ni nyina ama no me 2.5 ti bra mo to me nam ka yense me wadwuma mu na ato yenchem si ato minti homa kwan na me mra na me meka nche madwuma fo no mo ame na kana wo menyi firi wonti o ma maduro ma me de bai echi na o de ka so ma aduro ma ne ka ma me beye kakra me bedu fie no me ye aduro no ama me ho to me yara na mtimi nanti so kakra enti me beduru na me fa so mpanifo se nyame adaro ma beduru ana asafunu so ewo mu ne won hihye bi se obi yare ana obi ye no obi sum ne ye hunu a ye pe na kira kwan because Thomas asafunu se asumasi ana obenti ane ne sum no ye hunu nti won ne ba bi otie bi ampa ebo a otimbe kama asompanifo ne asoloma no etu ana mo me ekohwe ne fe tonyom bompa e ma no o ya na ya ahomka ana me baye me tifie afi infemienu na me hwese ka asafo anso baye se de ye ma afoforo no ama ne sa da bi mo hono mo na ye frɛ of me nya call ana ajapon wo fi na se an na se wo fie de a ye ba mo hono ma ne nipa num wo mbeduru ye ana me kama akosem kwan fa azu no mo bompa e ma me wo mo be kɔ no mo sɔre no mo se ne asɔre mpanifo na sɔfo de wo ma no se yɛmfa boa mu ade ma me ɛna megiye na megye wo mu kwan ɛkyɛm bɛte everypona no na yɛ 26 mako 5 ɛna hyɛm ɛyɛ sika titɔ 1 million ɛna hɔ a mesade to na metalia na mde to hɔ no mu enti bɛsɛ afe ɛkɔ afe ne fa ɛna mefuro mu sɛ mata fie akyɛ enti bɛsɛ meba bɛdi adanse bɛda nyankopɔn ase na medi adanse ɛna mo ma me date nyankopɔn so yɛ madom dan so yɛ me kɔe me ko no si homecoming bi ntom ya announcement so asore ma wa onim se obi wa bro chire fa no ma bra na yen frɛ no abra me so theater so ma so kra yen kam kwan frɛ me ɛna mo ye mu wie no mo se na Japan so we mfimfini na opeso be de nyame ase na se Japan wa wote Ghana ne ya nhwehwɛ de ote abro chire ne ye kai no nti sa time sa da no ho ye wo sen oh misugu me yam to aso enti ye na mo ye bi mo ye wie no mo ma me kwan sa fe de me megina sa megia me de nyame ase ɛna mko gina wota nanim mkoja wota nanim nam se adofo be ka me ho ye no sere kwafo no ana on be ka me ho ana me bie ma no na se momie ne nyame ase oyi na do ye hoda me ka ne prensa na se ne Japan wo mfimfiri a na ye se de nyame ase na ya de ntima me ne montam atete no nyame ade me ho ye ntima be di adanse ahye nyame ani mo nyam ana me fra se me kasa ana me ka che asafo me ka se eso asafo manuel yusu na so me ko manuel yusu ana na aso mpanimfo ne man niye se ma yale atrafie na mo afi me na ka me hwe monim se de se ne ye ma me konfon ka mo so be bia ma me sa ko e ba asafo no nkra no ya hwe nipa bebre ebi yale me e ko mu fie ko hwe mu o mu se wunya asafo no membership ni nyina ko de beti ana efe ko ya na ya yere chichire enti de mu ya de me ya pa na asafo no de ye nyina ye by day workers na ka ba me ho na ka na asafo no enti ye nyina ye by day workers de ko amode ma force no emi ya na before then so na asafo no ye ko ofofo na ho den pa enti ye boy na dru mebi no na me pe oho kani na mtigo nya obabi ne kasa aseme wa no enam ne ya ware hihye afa wo mu ana so panyi ba kwa frem se Japan oba so mesi onu ya ware hihye no se meche to akofa be ma foforo se ntimi ma ho kwa na o meye wedding no na se me mpre na se me to family kokora ma oba ni dia du se me ne ya ware hihye nda ma me ye ma no nti na se wedding ko ye na poase yes am fast afofo be sa mo ma conso trouble Japan timi kan se kire asori ne mpanimfo ma me frem boma ya wo me dako se oba na wo be ware no se omam wa nware ne dia aware no ono ne be ye no onya ne hefa poase yes am fa asafo boys am mo be cause trouble is an say oba no nam na ya ware hihye ye mi ke to bi kura o ware stop over o me ho
eno ne kire sen oto bi a ofrajo mo ba o so abre ana afa so de to so me no da me tim na mo there be stop over na mpese me o kire ma se eno ne kire sen na mo ne hihye kakra na ono so wa sorry ba nti asori ba o pese o ware no mantimi anya kronkron mawrade ejapon na obi eja edin den na edin kronkron ya no ana na edin because we ye asori ba mapa na e ka se twen kakra ansa na no oba abieja den be na edin o si ne ma ono aduane na aka de empaso nti ejapon de ne ko empaso ejapon wantimi antwen kronkron edo obayi ko mpaso ma fro pa ma ka no kre na Nyankopon de me boni a chem me fa bibia ensiesie obo okra sebe yeyi ne kire se ne yiri ni a busumi si anu a wa akra so nya premature enti me de me ka no kre no nya me de me boni ejapon ti eno kire se na che se na wadi kan anyem oba no obo ase dada ansa no oba be yi na kire wa so dem nti wo de no bieja enti eda ambiti busu so enti me yese ka me pedan kese wo na obi agim sika afi de we so amaso we so abome enti ye no ana ajo be ye na yefro ana aja me pem be traye afi me da me so me Nyankopon afi be bia me tu fa afo me ko tra be fo na nsuo won den enti ya me ko to ko fo ga no ni bi na me de bu nsuo ensia me ba me da me bu nsuo na me de kofie me bu nsuo afi da ko aso pe ba ka je me bu nsuo dodo eso so your flat rate they told me no and as one abota na dey before say ada now te asori mission house ana there be say ayi no na me tim fie na je say me ba asori aye na ba bia me tin nsuo ho den bia 2 weeks na pap na anti na obebu nsuo aso down na me ba asori me da the Thursday na me Thursday na me ayi rubber no ebubu bi ta ko bi ka chem asori pe ba ka chem say me bu nsuo dodo o ha to so me no na ja me ja ebu na me wo ho no mo ana mkonya obabi wa hinsa asafo msa me wale no onna ko che na busu onna ko che na maame busu nda ko che na maame ame agi ho to edi ho ko maame na je se meti ase a oba na odi kan ne de obi ahwima firi wonsam ade na o se de ntia wo se aso panyi ba ko ka che ne se mitimi moni di ho se menye na se menya me buru ma ana me di matem ana o keka na because wali wi 2 years na wo ma na ko se me bia na fa kalom ana me ni onim sha no kan se ma oburu se na wankasa onim kalo baby onim kalo baby pa na se wuchini kakra me nchini na se me ba wi ase ache kakra nti unim baby nim baby nti oba ne ka se bia ode na fa baby enti no wonwo enti na ayi no ma na so be ma ina afu mitim na obo aso panyi bi din se won ka se menye no ase menye keke ese ka busa no mu nya menye so ho nya na ya metim baby na konya di wa hinsa asafum ana me keke aye oba di na so be ma no wale awu mi no oni be ma na jade ne sa koma no me la ko che me busuafo won si na ko che ne ma me no ama adwuma kra wo ye no ko fa bayire na ebu ko ma me ska kra kan si kan so de be ya edu se ya wale hihye ya ya ho ba hare afi no so no ho no mo na so panyi ba ko afrem se ejapon ya so ne oba bi waje oba bi yire wa hinsan waje obi yire wa hinsan foforo no so akonya yi waje obi yire wa hinsan aso panyi wo so oni wo de be ma nsa kon be CCS ni osini ene me so sabre na me saba school teacher na me sa bete omutime ma me ko promote tight to be so a awtwen paibo to bro ma me ledi enti me nya me dwuma dia me de bia fanto na me jade to wono mo afi wo mu a ye hwa ase ne ye hwa ase mfie miensa ansa na ta ko aso panyi ba ko ekrem se japo ye hwem no a se na oba so de ne maame ne papa ne maame no maba asompa nfa be cheche omo mate ye ho ase na asofo nyi na o ye saade no ni classmate ne be ma no a no o wale oba no nto ni ko hie omo de ti amino enti nfe mi ensan na panyi ba ko frem se ejapo na hwehwe mu a ye ho se asem no entiao nti oba sa oba no ye ne ho ade da bi me ni fie mi ensan me to okay nti me na so amaso na jamecha me baby ene ta wo che anya se kura be se fie na ni kura metem baby wow ene me hye no so cause baba hu no kura no ene ko ba se ko fo ba da nche na nwure se bobo mpaye be no bobo mpaye no na time na obiebie ja na wo mpaye o sabe ni hu awurade ye pa fe de ye hu ni ye pa okay enti we so be bo me na jametem baby ena me dwuru me 2018 am be yale ye ena mko hwe mu yade ba ye me hwe se ka asafo no be bibi
apa pasa ana me ka say ana me ka say de me de nyame ase no me kasa ya say de omu ye na enye na omu ka say asafo no ya bra ho pa na me yi receipt 1979 1997 me tosment me yi receipt ndi chire wo mu history na 205 me cement so by me yi di chire wo mu sa asafo no ya bra ho pa ya ba so le so incense kan tantan wo fish mo na nya asam ketwa tolo bia ya so a lot of me tumi ba car battery ne dia man profile na ya sorry nti me so ma bra asafo mu ye na mo de fa sa akwa no so ti asafo mpanimfo mo hwe ne ma ye na me keka ma dwen ti o mo ana me se musika na mo de ma me so nie na me yi chi o na me de share na me de to water nanim 100 cedis no na me de to water na me ko trans ye point na me ko mbabi afe edi tu sa secretary na after me say asafo mpanimfo se hia me dem do na me ko ye devices you na o mo frem say ne me be course be na o twini no o mo ani asokra they say me ba asoro mpanimfo bebo mama na say me ba asoro mpanimfo bebo mama me me yare da fia me ntumi na ntikra me ntumi nya hwe covid kwa ba me she dan ko bi kra nka say mo konku ba ko ni ana gele kra ni me nya bi sa na say na me be asoro mpanimfo me ba asoro mpanimfo ni ti da me ye nsamba sa me twuma so a ma prepare nsamba sa me tumi sa ma ho kwa sa mo twumi nsan ana no wo mo timi antumi ansa no mo ye sa nya hwe na asoro mpanimfo ba ko ka say fi na ko me ba so me get tenses no me ba no ni ho a me nyina obo panyi ba ko di eno na ye memenda bia na se da bia se na memenda na nam timi ba memenda nkwenti o se memenda bia o ba be 10 cedis e wo no ne ho okay so me ba no ni ho obo ba obi di se ka me ba me gine no ho ana otu no botom yi 20 cedis 20 cedis de ba me na me de ko ye before then so a me be yes ade na me di ka ko the headquarters e wo ginya ase se be ko bo penifo ba because e wo bi na wie bi asafu church na she ginya ase I ho na headquarters me ko na ya wade me ko da so panyin sofu ni ho na secretary bi na me bo na me ka makosem nyina ache na o ye se sofu no da no bobo na mani wo so me num na maintain nka eduma bi na me fira na wo se otuko afi no aba ezima hu se ya yeme tutwene na jura na se asemi si wa me ko church mu asofu mienu enya kasa container ho peja wa de firo na mfa me de meso ene ba ya no ana ne conference asompa ni ai mu shi asofu no siesi ase no ne ne o grass utu ne kese ho ka mu fiye ne me twa na mo ne se me ye se asem no esimi tirim nti ajamba cho asori no wo hifa na wo wankasa asafo SDA church wo fish mu asafo SDA church okay na mo ye conference ben because I mean says there were mid north conference ye wo de keka kan na wo ye de hia ya wo ginya ase ya headquarters wo ginya okay ajamba cho asem we nyina no osofo pani a woda asori na no e wo sheep mu ho no fish mu e wo fish mu ho no wo de asem ne koto nanim me sabre ma me frimpo me ntimi nanti o eti aja se sie ya wo ha se wa nante na aba se na asem ne kire wo so a wo nkwa wo hyedem dwen wa ha wo no watimi akwa asofo ni bi nchen e na o makwa akotena se bre bi etwa mu ye made bi a eya me yenti no me ba betu ho na mo utimi ekoye se adwuma no ma me frimpo ma me say ya titriti me na titriti me twemi na ase aja wona ase a wotwi na waduru hey enti mimi pa kire se sie ya hawe wakọ asafo ne mpanimfo no makodi nkomo emre bi ba ko frem na me se me ntimi nanti o me ntimi nanti aja sen ka wo de ba hey ka obetimi de akọho man frimpo ma ya di ma se twa ma twemi na ase frike jetia duru no na kejeti akura ne asafo de se emu otia chen ha ma me frimpo ma ogwanhwefo no na hwe nwan no ogwanhwefo no Yesu Kristo na hwe nwan no ne nipa nwan na ko hwe ai Kristo ai ogwanhwefo no ba se wote he se wa na wo hwehwe ogwanhwefo yi enti aja wonim senka ade se bia wakọ SDA sofo mpanimfo yi ho ena wo maka cha se bia ya po ana se bibi de a ba wonya nko wo nche ebia na asofo no kra nim na ye elders no na ebia wo munim wo case oba yema be mena abaya ye kasai se ombete osofo pani e friend say minim me anfiasia ni mi se aso da muda na time na kwa sorry na osofo pani de say aso afi bia ye sisaye enti time na wo ho no na osofo de say me sofo na sofo
fiancé ni na won kai wo so for prayer because so far noche asori na ayro ho ko me yire be ho pa so far noche so for frimpon ana ba ko so na me da bi o from me bon pa ma me the friend no you fini din kakra no asori na nkasa na mo hyehye ye te sense bia obi ya asori ba na oyare a den na asori na yema no pokua de so for me fini pokua de me da no from bon pa ma na hyehye won se ma me frimpon ma obu o to me ko ahochem na asafuna bo afode na de ama no me ka se ya so panyi ba ko wonu a woni fie o ko titoy ma ni tikobo ya de beto asafuna ne bo afode konfa no che ya no operation me no so obi so free ya dan so titoy no fra kra na eba obobo dan so titoy owu ye ya bo ano e di funu no so de konkan oh enti wo de ne de wa nya hwe de onya ya 20 cities enum na ye de bre wo no no ba na se ya mo bedu ko no mo senior ya nya bibia ma ko ya nya fe no mo contribution na mo de na wan kasa sorry contribution na hodo na utua voter card utua o tight me bi ka be de ba kwa na utua welfare bibia me welfare na me nka ho okay na me nka welfare but na me tua me tight na e ba se ye yin to bo so a eja ya se nyame adwuma na hwe na wo de akoso eti wan kasa that time na ye de adwuma na me test da ba se mfie etetu ameji lance ma twika saa menya obi a mfonso da na wabusuan so wen mabusuan ho omo wen omo abu akwa abusuan so mfiu da bi mini nua akra aden mini nua ma mfrem poma aden ma na me dia mini nua no ma me onso last year no we na wo nua mo akai mini nua ma mfrem poma wo ma me mayen me nko a wo nko na ma me wo na wo ma me nua ma wo cousins omuni ho ma me mfrem poma emoya ade no mu mfiu say bo ho na efi ho den bibi wo ho na efi ho eso for crafo bi on say ska say na ntina ye enti me share dem na ja na wa uchi taxi kakra no wa mpe kakra bi anto akire da chia semuti wanye bibi anto am frem po ma me bi kakra na ma so semina asase toni e ko fa se bibi ba na asase ni frem nsa enti kwa me yale Instagram mo ka crazy ho enso so yale enti mi ton kan de hwe me ho yade covid ba nya na me shedem me ho gale an mada sa enti sebe ahwo chere de me ton kan de hwe me ho yade na ma me nkonta no so ahwe me yie pa akonta ya wo bechem o so hwe me sister Victoria amofa atasema so me da mase mo hwe me ebu akwa Pentecost Central eda ba kon wo school ase na minimudi me da mase me ma me wuye me de nam se me ya ma abrewa mo hwe me pa me si ne ma me wo fufuo me ko bola da ko me ho no ma anyum ne no ma ba opani se do si ahwe abrewa ma ne ko no bo mo ade kakra ni no opani wo yire nso mo de ware ai nti ono so de no ya aboa o bo me kakra ba me de ntia me bisa questions wo ne wo Africa akade de kan France nche da bi mpesa mi hu sa wo ma ensem ni bua ye ntimi mfansi nchen wo ma ntimbacho aja ma ne so ma me na ben we ni ma me because u blame asori ne nkwa but abusuan so wo ho a esi etwa ye ni ehwe abusuan eyire ne mma nso so na esi etwa ye ni hwe wo mo nso etimbacho wo ma sen mo baba ako ben we ni ma me aja mo baba ako o he o wabu akwa o ye den o di pa kakra nso so no magunu so bacho wo mfie sen o be 40 ono so hwe wo ai o hwe me o hwe kakra enti ade na ye di blame ni nyina ma asori eno na me ntia se eja asori ni se enye business no aka se bia we invest into no e wo se wunya interest ana se wunya mfaso bi wo so eno na me ntia se eja me bana se ma wo kan se oba aba wo wa wale ase nkula gunu so no ontimi ka se bitima ye bibia se se eja yare be ne ha o se me na na me sa ayi titiriti me shempabo ne se ma shempabo a eja mfoni na da TV so papa we na ma me ko SD e fe no usu amo shoe doctor na je mpacho mo nhwe pictures no na mo fa eja mo fa obia picture nto so mesre mo se mo di picture beto so mo mi se eja mo fa obia picture enya eja ento so why mesre mo a wona ogina ho eja na we TikTok pa o
Okay, your friend is saying Mazda. Tete Kappa. Tritu na yepa. Na come on. Tete Mazda pan na that TV ne so. E busi abra ma be friend pom akranche o Facebook na be hwe car na. E jasi post gina car no. Age no white na combination so de na calculation. Ya dia mama say. Oh, kambu pa we nya photo kambu pa. Enti e jasi say ma yen hwe abusua na me ba cho ye ne Penny ba kwa kasa ewo SDA asafo ne mu nti mon friend mfa ne nto so mame na yenhwe minim se SDA church eye worldwide na asema Penny kan minim se na woni asafo no wo problem to the extent se ukobu nsuo kra yetimi ka se ubu nsuo dodo no ese yehwe because something dey there ebia na bibi wo ba bia yenim eti ebekwa asafo ne mpanimfo nchen na ye no ma kasa because SDA sorry no enya sorry keto o na wa be allegation etia wo mo ne ahwe no watra ne yakanto mframam da bi timbacho mo mfra aso panim ento so ma ye ne hwe kwan a ye betimi afa so na ye de aboa eja ndi eja ise dia na wo pefri asafo ne nchen de me pefri o mo se se de mo ya ma binum no omsunya bi mame saa ese ansu kokko ba na so de deba nyina akrobofo ma patwa nti se wo ma osan ya na beso mame frempo mame de me ntwesika emo bia na mom de wo mo asusu ne kwa mde mfa so no ana me hwe animu yonkodo bia koye maranata yesu mra Tibacho monshana monfre Penny ne mame na je mesrɛ mo a monya ne fast mame enye sa ne audio so e wa ha sei no monfa meto so na ye motel se mobenya no a ye ne bekasa mesrɛ mo a monkeka mo ho na ye nkɔ yenim til se mobenya no na monfa audio no emeto so mame Penny na ode ne number ma producer ye friend saying John Kese donko don ono ne ye den na me no ye elder o ka asafo mpanifo dabe ne twato ane sa Penny ne kasai o menene nkasa be se menene nka da onene nkasa na oyare da fie no apart from say omumre usika no asafo mani bi frɛw omo be hwɛ sɛ de ohun sitie sister comfort me hima me da wase o frɛ me da bia ono so SDA ni sa okay ana sister sewa o se ona ase ayere dada o so na na o frɛ me se Japan o chia me okay obeka me pa SDA sorry said there wo mo slogan it was yonko do biakoye minim se asori no enyi umuda esimba cho yemfa audio ni ntum na yentie asema elder no woni producer cheye na yento aso yonko do biakoye ya afro wa ibusa wo se dia na ekoso because ya safo asam yeka ana yenya yemi ni problem dia ana no so fa dia na tu ni dia wase mo mfie no oyare mo anhwe ne dia de na mbusa na busuan fo he afedi otutu papa so nti ese ye be fro na ya ju nchire mu adaro Lawson FM yanimo niko dana kwa nini ku ni andamfo no nya no no ya dia mata na ingeli tiri onde sita oyare ko fe no ode ko to wa o ba bete radio no be pista na kini ko fe ni sika mama ya no dati ndi mfa ni na nyaso nti we mfre na ka sente no anya ndi fio ni dia si o ana we di chofe o ana ya fe o ana di chofe ni ni do ko so ti ndi mona ube ti ni na kan do ko so Any sir, or the Moyaman in your Yabafra or Daruban, when they cheat you on the catch a because you don't say, I saw it, you know. Young Bessie Big was on who pinch or see a flower age between. That's a maybe so about money muda. I'm about to scalp from the money out to us all day. Lawson FM. So you're a maybe beyond Hamoy. And he would why you know number be any ever from all my in Chimonia, maybe a snake trap. Twati awa na SDA asoro no enya asoro ketwa aha SDA mo ya asoro ketwa sofo ya asoro mpeni yen kasa ponti kwa nya wo bi a wo frese aka meka sadi wadaroma enti ya da asofa kata ne ze so ai ni ya omra so ama onfa bi o na ya tumoni
so offer ma mpacho so ti asi akoma ya so ya so me o ti yo wow avaya da wasi da menshira bibiania ya basa kasa so de bada wa fidie ne so anti de bibiania se kwa ba se be fro ne age wo kire mu kakra se bi sa anso ni won so na se e be kasa kire so a problem bi ene ho ya kasa kire na se na de wo se mo 96.3 ya do boka ya ya das na ya o de bada yen ti ne be se asama na o de bada ya fidie ne so no. All right, said ye elder ekasaye de o kanie na ye pese ye hu se asafo na ye no kre se eja eho ena no osom enti emfie nsie nie watena fie obi a mafie amehwew eja nwusu tie o pacho da bi okay enti ese ne ye bebo anan ya ye beko na umpanimfo no ye ne o makwa akohia de asafo ye de mawo ene asafo ne nhyehyɛ ye bia no ye beko akotie ye wia ne ato aso afiri ho wa ye ja yo manu fim pa ma da si mate na no o ka bibi se me mom na se metu anamon ba ho won se na mi bisa o se watu anamon because e bia na wo mo awo wadwen ye o se wo mo boa wo mo wo yare ye agigi sika no edu ho no ma otu anamon ba ye nyina ye hye entaban kese bi ase adwuma ye ye se bia wo yare tifie no amfre adwuma pani se me yare ase bi onya magician enti du ba bia ese etu anamon wo ne ma bi hu agya pacho o se no ka se sika me to twino da bi man to otu aja wo to atwene ani sa wo de to ko me ba na me se me de to otana ni man to antwene se de wo ka se me to sika no go mu so da bi mate wo yire wa homa no so owo me ma che hello ma me ma che o hello yes owo me na te sen 96.3 nyame adom pa cho lo wa volume na wo wachi ni kakra bi ma me na yentimi ni nkomo eja pon wa ha na nasema waka ne se wayare fie bebre SD asafo no ayi ne totwene abusua mfie no asemide na anim fa ho me ba jo se de na anim fa ho me pa cho ayo eno me ba cho I no de SD for de na no wo kan de me bi atwa no kura no wo de ayi asam no ase ho asam bai Emma wo mu na ka ho asam na aye ewi na me nim se asam no da ho wo na ni tim a wasan de aye aba ho me mom kura de me na me tufu se asole wa yale ne se wo man tine ho ade wa sa asole de won timi ka sa tintina ase ya na sese so ati ase Lawson FM yenimo won timi ka sa tintina ase ya na sese me mom dia na kam se onjai bibia because who kwa asole ne se wa yare ne amehwe wa won timi ka sa force na wo de wo mu ko ei so asole ye nyina ye kobi nti be se me yale na ma me pa cho eja pon na busua nso abusuana de anya woni wo ma abusuan asem bi wo meme ne kwara me ne wo no kwara no wo sori ya me ho ekọ ho wo sori ya me ho ko na abusuan ho enti meme ankasa no ho no kwara meme ne nya ayi kakra me kwara no na meme nko esansa meme ne wote wo no ma anya obone de me wo ya so wa sori akọ ho se wo ma me ayale nti wo kwa akọ ben wo kwa no kwara meme wa nkra me ana ukọ obusua wo so ana ukọ wo ana say no so muso anfi wo ana muso anfi wo enti na me ka say me de enu ho asem de me nim ho na eja pon kire se o baba ko ne ba ne ntem te sen no okay no so o baba ko ne ba ne ntem te sen o ne ba no o so mo ntem te sen pa cho ane sister me pa chu me na me kan say wona ba na so ayi ho ebu akwa ho enti wona ma me wu ye na ye ko ye no ne ba na de me mi sa ne ba na de asa wona ne ntam ye kama na se wo aware no wagya ya na me mom de awale no enam ni a e ko so ne ntimi acha wo de busa wono a me hu me kura acha eja de ne nam so ma o yiri gya aware we na wo eja mba cho mi bisa wo de ne nam so
a oba ni jaya ware ma from poma de ba ni se enka be si no wasa me ma me pra na mkoko hwe no onko aso na netie na wo ma si ni sam na atete kra nti ade ko hospital me ko na nakoma nti na je se mi ja na wo kra sa ba na edin nti na se me ta na hwe no 4 years ni na dada ba ko te bia no panam so se me koma ni nso ko na wawu na me de to no ma me de aka ho Dabi o me say denti na wo yire eja ya ware no ne asema me pa hu dabi na me ni ma de ko je se me wa no de me san me ka brem se unti me nto ado wonu obate wode won sa ne wo kawa bro se ontimi nto aso wa misa ne se bone ben na me de aye oni nyina wa misa on chance kwa ma wo fam frɛ ba mo fa akoko me misa ne kwa so wana oja me sato me hono Matieja ye be na ye pe ensem ni nchire mu ewa busuani so nkyenti de wo yira kan ye be hwɛ na ye du achi akɔ SD asafo ni mpanimfo nkyɛn why pacho yo all right elder we di odi mu a I'm from Poma metia nyina asama ebu san kakra ewo eja asama wode abedan yi na ma memfa sa kwan so na menkasa nkyere nipa dodo a etie na wo hwɛ yen no na yente ase ese asori eye ene asori aye kono ma yenye ya adwen se dabre asori mpanimfo ene asofo no dabre omu firi soro na bae omu nyina aye nipa obia ni ho a ofiri soro si fom obia aye nipa and the Bible say asofo kra ye won firi nipam ene ye hye won sofo ma nipa enti mere wo ye kra atwa won ho ahia endi se wo kwa asori na akwansidie bi atisei eba enya wadwen se woni asoro abofo na esom enti bibia wo se ekote sania wusu se ese ekono enfom so ho manfrem poma enfom so ho na anifa so ho na refree ho saa ne mai na me pese me boso ema ye aye kwa asoro no yetie ne ye hye ne nso na se wo kwa asori a wo se wunya botae baako ansa na wotu anamo e wo asori mu asori enye se me yare ye ba behwe me ehia me ka se ehia na me boa ehia eboa ekanya nipa e de ayonkofa ba nanso se no mom ye botae e wo asori kwa ho a na esinto abam eno na se base ukogina saa gina bre no na mo ete saa ma na atu sintudua ha enti me sre na maka enye sabe ye ka sa bia azie se de ye ka wasem ye azie asori na asori bia ya asori na asori bia nso sa ansem ye kan ebi wom aha ye nyi bi mfiri mu nka se dabra asori we de dabra nde enipa ewom ye soro abofo a emfomso ati se ye bi mem asori bia bi betimi asi na mom nipa ye kwa asori no ena sese ye hu na ye nya botaya enti esese ye de kwa asori se me kwa asori na me nkwaje enti na me kwa asori na me yare na ya mehweme ya eno no nkyere se me mane ha me to the sense eno nti asori no kra me se me jai na bi ene na de enti a me kwa ye na me nya botaya no mesre o na mom eduru ba bi nso a ye mpanimfo no ye di nsori anim nso ensori ma no wa rehemu ne ani da so pa wo yemu enti ya nso ye se ye bi ani da ho ne ye bu o mo ho nkonta oh sintidu ato ne babo sintidu ato ne wo ho na mom ye mpanimfo no nso se ye bu ye ni gu ebia obi a oyare so obi asem ato no so obi ohia rekekere obi ohia futuo ye bu ye ni gu wo mo so a ye behwere asore ma enti ya nso ye wa asodie a refre wo ho de na nso eno nti ena ye nyi nipa ba ko se won kwa na hwe asore so ye form nipa mefa se nipa dodo ena hwe asore so na we refi kura we yakai asore ba we wo ha asore ba we wo ha enti na asore sa so sadan kura na duru ba bi a si ye chikyem ne adi nipa bi tutu bi no mu ano na so obi ama asore obi tumi hwe na kira kwan eduru ba bi a papa ya asema o kan nyina no me de me afutu akra me de be ma no ne se mo nya na adwen se wo hwe ne ye a sofo asopani ana obi ba ye no ho na ma na jai na asore ya wo da bi eno de ye mfom so na mom ye mpanimfo na ye asore mpanimfo no so ye me ye ni nkwa asore ma ne ho bia no ho akire no on se baba ne ka asem bi na no so ko mama mfrem pa ma ye no kro se obi wa asore mu na bibi ni ne ho papa ani ni ne ho ye mfom so ma mpanimfo so oni sika ya na ye wure fi saafo no enye ya se ya ka no kra enye saa de ne nye so obi wo sika no oyi sika no ogba afore no oye sei no oto american ade ma so mpanimfo a da bia no ye kai no frɛ no wa ma sɔre ya hwe na kira kwan
na mom se be wo ni bia no na yebu ye ni agu wo so yeah kapre woman for ne kapre man for so ho ni asam nete enti wo kan asomafo nyuma na o kan asem bi otinsia ho no ebra wo yi Dickens no asori emu asomfo no na ebinum abu ani agu enyanka ne nwisia akunafo hye no mabu wo mani agu so ene wo yi Dickens ne se wo mfa saaso die ne nto won so na wo nso moa enhwe saafo no wo mobro no eni asori sane atie bia no ye woni pani a wan hya wo beka se ne so ni mfa so nanso wo ka ho ene ma asori ya asori ende wo se ye me ye ni ko wo ho na ye fam die bia sase ye me ade bo saafo no nkwaje no ye tumi ye ho adwuma so wo bio so woni bio so oba aforio so o ma aforio so obeche sofo ade so obeche sofo ade e wo se ye me ye ni ekosaafo no ho na yetumi ye wo mo nso o ma sede ana o ma pede de ma wo mo na mom de ha adwen pa ne sa wo yare no wanya obi anhwe man from papa ya asem de ya me yare no on sa obusa asem bi na nya busua na ofiri mu ye kan nyina no nipa bi afira busua mu sabe papa yi da ho se sie ya ka ebenya busua pinna enko obesori abefa na kwahye fridge mu ahye da ye bedi na awotwe da titru akamfo ha kra de ejai na awotwe da no kra no ye hye da ye na ye de eda ye be ye na ka ho ni kwasi adakura no ho na ase akire ye be ba betena se no enti wo hwe ma yie ba ko ye tena se se de wo ho de jensa hodo na de nyina emu no e wo se ye kai nso hu se nipa no kwa ahoyehia ma busua mama ya moa anya bra nipa ne da ho enko a yanya fam de mo ti we blemu asori ne nko enye yie na me ka kire na se odi abusua ne ka ho anu nti ototo na no a wura ho no na ya me de se odi abusua ne ka because ya se wo bi na awie bi ya me mfa sa ma se papa yi da fam se sie ya anya asori fo da beba fa na kwa na yie abusua aya abusua enti kwa bi so na se abusua nso hwe na asori nso yanye fam de mfa moa na ma papa nya na somdwe me wogidie elder na ye ne kasa ye no me wogidie se ye kwa asori ne mpanifo ebehwe no na ma fe mama ezi asori na wo ho no enya asori ketwa sure enya asori ye dafom ene ye kan asori ye o mani kunipa ho nso a ezi asori ka ho enya se bi a ye betena ha na ye beka na enim ewom asema ye kan kura sampanifo no bi yate a ye wo binum nso kura o mte sa asemu ya papa yo betima behwe no elder me kai ye case bi wa ha say from case bi a ababa wa bi betena de papa bi ba ha case ye kofa nsem bebre ba ye say akra no 16 17 18 ne ho ahwan say na wanya 19 years ne so be kai a ye wie case no na SDA ne yese papa no kwa SDA na SDA mpanimfo e de Land Cruiser no me see how ejina form oh yes me ka twen say ye de asori ba bi case abaha eti omo ba betiem eti eba no sa de ne de minim so omo ya de eno ne say do na papa no ohia moa na ohia se mo maniska ba wei ohia sika eti say de mutu ka ba ada no ene nso so ba ko aba ti mutu ka ne mra na mo me eja me da say elder me do bibia se so jebre ma yekohwe video no eba ye na in the first place no ye nye ya agyen say ye be condemn asori bia but some of the churches kwanya modi members for no faso no enye ebusia mitie story we no amama kaya simbi ye kwa sorry bisa ho se so wa ahotire mu a asori beboa wana asori a wo kɔ no wo ahotire mu a omo beboa wo uhia mo a asori ne beboa wana infasudie ben na minya e wa asori na mekɔ enye all churches na eyesa ebinum na eyesa sometimes no asori for no penifo no etimi ya ade e ma ne yen members ne ya obi betimi akwa so ubehu member bi ubehu no wa abonte unya moa ubetimi ebisa na semesi minya moa oboa me obeka che o se ono kwa wa ehye no nam na so onye du asori na ye ka se onyi sika emu asori a sanipa no e na obesori etimi bisa se ye hia nhira e de fi nyankopon nchen anase ye hia nhira
e de fi yen yenchen yen nipa yehia fi yenchen ana ubetimi aye wadwen se mekọ asọre daachi bi no me ho kire me a asọre beboa me nanso ma wo nche wenne asọre enyi ne kapre emmoa members no ebinom eye omoya asema ye papa dia ba ha say no we are not condemning any church but asọre no binom etimi ye bibi ema ne ye members no ya obe ye na adwen so ohia mmoa odi koto asọre anim a asọre mmoa no ba no asọre no mo epe mmoa e de fi onu member na ono no ho kire no asọre no ehia mmoa e de fi onu ne nche yesi ye kwa akobo nyanka e wa abonten mpenyifo mu bisa mo ho se obi wa asọre no ohia mmoa yesi asọre sika ye mfa mboa member minti bita nti yesra asọre no se obi hia mmoa aya na mo mboa omo obi wo ho no ma trauma okomu no se asọre yemfa ne se oyare oni sika ode be ko hospital asọre mo beba na maboye de mabe ma no mboa nanso asọre binom eye ba ebinom so nye de enye nti yesra asọrefo church members ne omo hu mpanyimfo no ye pamochow yesra mo aya na mo nhwe members no omo hu kire omo no na mo mu omo ni aka nyame adwuma no ho ubu obi wa abonten what of in house no ya ye wo mu no a ye hia mo bitimi ka se opese okọ school efie ni bi no di aba asọre seja asọre mmua me asọre emmua no aya na eja link yi asọre wo bi ba onye na adwen se obeboa ne member ode koboa abonten su ni mom thinking say okoboa abonten su ni mom a obenya nhira ba kan hu se obuo obi wo in or out a nhira na unya no eno ana obenya getting to church members yesre se wo abonten na o church member bisa obi bia make sure so obeboa no memma asọre embembe gidi minim se omo ba asọre no edi saade ne be gidi anase demementi ase boa obi wa abonten any inside the house oba asọre a ade a oye wa abonten make sure se no na oba asọre a oye den oje itimi bi se obi church members ka wa abonten obeka so oni bi na so oba asọre yem fa ne so obisa ne Saturday oba asọre that week ne Sunday na otimi boa bibi e wa asọre nti yesre church members no omo hu mpanyimfo so how be two member aya na mo mu omo kakawati na mo mu omo kakra obia ni botaye nti okọ asọre o obia wo reason nti oye de okọ asọre obi wo ho okọ asọre so okosom nyame obi so wo ho okọ asọre because of mu a eja asọre de beboa nti obi wo ho beka se oba asọre because of bibi oye de ohia wa asọre nti ye wo botaye bia ye de yetimi nipa eden ede ba asọre nti church members no yesre eni mpanyimfo no omo da asọre na no yesre mo enye sofo nkwa na ese oboa no ye pamochow enye sofo nkwa na ese oboa no members no bi wo ho no mo kire omo sometimes so kwa asọre na wenhu unue bia na eja akofia akọhwe mi nue ya de ntina wan ma asọre ebi na bibi na eye de bibi na eye no asọre bebre na one bebre na eye nyama we ebinom so nye de ebinom so nye enye papa nkwa na atu no
atu nkɔfo bebree ɛnam sɛ nti no nkɔfo bebree ayɛ de egya asɔre kɔ because of adia ɔno no hu ne sɛ edu obi so a meboa nti ade nti na edu me nkwame so a ɔmo mboa so obi yɛ yɛfa ne sɛ obi yɛ mesini ɛwɔ asɔre ne pɛ sɛ obesi bibi ma asɔre na ɔngye ɔmo sika babisa ho sɛ saa mesi no ho kɔ ahokyerɛ mu a ɔmo boa nana and they also expecting sɛ saa mesi ni nso bɛyɛ dɛ ɛbɛtue sika bi ɛde ama asɔre no edu ne sɛ yɛnyɛ elders appreciation ɔmo nyɛ sika ɛde efi saa mesi ni na ɔno a dedicate ne ho ayɛ adeɛ de ama asɔre ɔmo nyɛ bibi efi ne nkyɛn bɔ ɔmo nka hu sɛ edwuma no nso ɔbɛyɛ nso ɔmo ayɛ dɛ ɔmo ntua ne ka yɛmbra instrumentalist fo nso so ɔmo kɔfo obi fi outside ɛba ɛbɛbɔ drums ɔbɛbɔ keyboard ɔmo tua ne ka nanso ɔno ani member ɛyɛ saa adeɛ na ɔmo ntua ne ka sometimes you ask yourself say obi nim saa adeɛ ne yɛ wɔ asɔre mu obi nim saa adeɛ ne yɛ ɛwɔ asɔre mu ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ because ɔno ne hu ne sɛ wokɔfo obi fi abɔnten na ɔno bɛyɛ a woboa no but ɔno because of so ɔno wɔ in house na ɔno no boa mu no mo mmoa no nti ɔnyɛ ɔmo to nwom wɔ asɔre bebree na wɔ hɔ edu programs na makɔ akɔfo obi wɔ abɔnten na motua ne ka but ɔno na ɔwɔ inside no yɛn ka si mu ntu ɔmo ka but a little thing bibi ketewa bi bɛyɛ dɛ ɛbɛboa nipa nti asɔrefoɔ no yɛsrɛ muntu mo ho fo obi wɔ hɔ no ɔbɛka sɛ ɛna members kɔ munni die ntia 1 or 2 things a moyɛ ɛna ɛtwe members no yɛ dɛ efi asɔre no ti yɛ pamokyɛw asɔrefoɔ no members nankasa bebree na nyammoa bebree na akwa yɛ nyanka nti dia mo de kwa akɔbɔ mo de mo boa mo inside fo no wia mo wia na mo de akɔ outside ene ye ba mo ntena asɔre no ma members no ho nkyere omo na saa sika no matam e de akɔ outside expecting say me member na me san me ho san so kyere me no me san so mo asɔre nti mo fa story we entu mo ho fa busa ha ena me de mo ebesi na me ka usa ha egusa emergency Ghana TV eso channel so be subscribe na wa like na wa drop comment so e wo comment section asese na me di kan ye nye ya adwen se ye be condemn asori bia ebi mu ya papa ebi mu nso eye de enye the rightful thing no emfa ma ye members no edi a me je so an ka atwe ma mi esi ene se nebusia ye be san so edi hyemu e wa ha bi